Exodus ti dubaako. Na Awurade ka kyerɛ Mose sɛ, Mema ohaw biako aba Pharaoh ni Misrim so bio. Na enu akyi no, obema mo firi ha akɔ. Obema mo akɔkora. Pamumpo no obepamo afiri ha. Afei kasa ma ɔman no nte sɛ, mmarima ne mmaa misabisa wɔn namfo no mo hɔ dwetanwinie ne sikanwinie. Na Awurade ma ɔman no anim baanyam wɔ Misrifo anim. Nso ɔbarima Mose no yɛ kɛseɛ pa wɔ Misrim asase no so wɔ Pharaoh nkoa ne ɔman no anim. Na Mose kaa sɛ, sɛ Awurade sie nie, anadwo da suo mu no, mefiri adi mafa Misrim. Na Misrim asase so mmakan nyinaa bɛwuwu. Efiri Pharaoh abakan a ɔtena n'adwa soɔ so, di kosi afena a ɔwɔ oyuyammoɔ akyire abakan ne mmoa mmakan nyinaa so. Na osu kɛse a ɛso bi mmaada, na ɛso bi nso remma bio bɛba Misrim asase nyinaa so. Na Israel ma nyinaa deɛ, ɔkraman mpo rentwe ne tɛkyerɛmantia wɔn. Efiri nipa so kosi mmoa so. Na moahunu sɛ Awurade apae Misrim ne Israel ntam. Na wɔn koa yi nyinaa bɛsane aba me nkyɛn abɛkɔto me aka sɛ, Fredi kɔ, wo ne ɔman a edi w'akyire no nyinaa. Na ɛno akyire no mefiri makɔ. Na ɔde abufuhyeɛ firi Pharaoh nkyɛn kɔe. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, Pharaoh rentie mu, na amamawamade adɔɔso wɔ Misrim asase so. Na Mose ne Aaron yɛ anwoadeɛ nyinaa wɔ Pharaoh anim. Na Awurade prim Pharaoh akoma. Na wama Israelfoɔ no amfiri n'asase so ankɔ.